Tiefo awie nso mosomfo Odifo Akwasi Antwi ni amekan se patrase awie nso na enne bedinchi akase ma ewiasefo nyina obiwe so Odifo atrase wanfo matrase wo edintrum matrase wo edintrum na matrase wo edintrum nso ye hwese wo hwe mensa benkum ha bo hu se ade esie ye friend Arivera na Rivera de ye ka Rivera ni nyuma edoso na obebi ya sa adenti na Odifo na matwe Rivera abeme ene me ne ya wadafo tieu we eye breaking news enkan suda a onyame de adome a me bie so ama ya wadafo nyina hu omo left no omo right me pa cho tie me ma me mfanchi akese ma eye abrochirefo nyina me ma me Juliana onyame enhyiraw so Odifo ebra me top form opagya me bra me ni ahoden wodi sika bebo me mama nyame enhyiraw nyame nya wokese ye de wakoma so bia nyame nya mawo ne se betimi recover ba ewo sika de so me mu ena mama timi recover ba onyame enhyiraw kese onipa bia bo mpa ma Odifo Akwasi Antwi onyame enhyiraw onyame nya wokese no ompagya wo no oma enankwa edimen sabre so mini chiakese ma meyere maame Queen Vastin dere maame Queen Vastin se onyame enhyira no na onye ne kese enepa bia ewo asasi su onyame fandom onipa bia sabre so mami chia me papa Alan Tremantin Alan Cash onyame ye ne kese na oma onyame ye ne onyame kese emra Israel yankopon ne okasa emma anuonyam ba no se anuonyam no enye kese wo so ne ameka ne se na maka ne se sabre ne ameka ne se michia Ghana ma nyina na michia ya wadafo nyina Odifo bi se obekyerekye aya wo nkyerekye wo kyere kala code na wo nkyerekye yenso ye de ne watwaja ene de matombo aseme bekyerekye ya wadafo obi anim sa Arivera emma de form tima eyiho a efirimu emma manwi udi twitwi aboje senso emanwi so adase ena at the same time no se enka ewo ho a udi twitwi a eyi firi ho ne nyai Arivera ya de ye emanwi krim bebre nyama bebre ho Arivera nkum bebre ho Arivera emma skin tone sane yenimu no ya wada bia no color coding color dress eye yellowish ya wada ni bia wo color dress eye yellowish me pa cho se anapa no wo be hye atare eye yellowish na try say so when you complete yellowish kra try say atare eye yellow kakra white kakra wom na wa hye me pa cho before wo be hye no try say obenya Arivera yi na watin wa mia emu nsuo no me pa cho nature na with a great impact and we early in the morning na wati na wodi atwitwi ni padue nyina me pa cho gina ho be 20-30 minutes na wodi adware wakodware wodware wi me pa cho won sadua mu no there's a lines bi wo mu a ekita wo nature nyankopon ade wo blessings ahyehye ya wo the normal of the whole thing na ebia wo din ebia wo tumi a adwuma edie for Arivera ne twitwi unsadua ne mu me pa cho na hye watade uwi a is going to open doors onipa bia wo utwem anaso ukohie obi anaso ukohwe obi na ya meka ne se sa blessings we be ya adwuma de amaw na ebema wo star no nature no anyame de maw no alift you wo be so super power wo be so supernatural am why the great person na ya meka ne se onyankopon tumi ne ahoden nature ho asam na meka you eye Arivera na yennim ntino yesi o ye na eyihu a emanipa skin tone ye de frafrankun ye de yesi wonyame ye ne se nature no in nature form no e wo favor e grant favor inti sa wo di twu nsam wie na wo de se oni padua wie na wo hye watare ya mepa cho baby bia wo kwa siki in the favor of God no mepa cho e be grant wo eye Arivera onim obi na masasi so asema pa adwuma ma bre wo ye ya wada bon mepa cho try use Arivera fafra wunkun fafra ni padua ma enka oni padua e pa cho tie obi wa wo se me bo me ya babon no me ye ni papa
na atweme asan me pagya na giegu me sori a na tie fimi nsam me pacho eye arivera me pacho me company for de ne me wi meba nkwala ya wo mo fresh baby ya wo no fresh me chewade maka ama ohu se we me yere part 1 part 2 masania unko mix unko ye confuse me pacho arivera ya pacho obi wa ose ne nsam keka no ya wada bon ho asam na ka ya wada bon me nsam keka me onsam na keka wo no me pacho wo dia obeya ne se obepe arivera at the 12 midnight no wa patare ya yellow shashe na wo dia sra wonsam wa me pacho me wo wonsam wo dia da ade chia na pa bo wonsa no lines na adro no wo be hu nti se ne ayese akwala bodoma ya wo ne nsam wo be hu se wonsa ayese moja abetai mu atwi wonsam moja na abe refresh nipadua no ama wasan be ti se abodoma ya wo no me pacho arivera is so powerful hwe arivera you ade bia akwada esoro akano no wo de udware na te fatu nsuo mu keke fadware no abe katen sample me pacho tie abodoma ya wo ne cheke no wo de na firi hospital aba me pacho pe arivera any kurubo me ya keka bom ye friend kurubo no ye de to ntama so a senti enimu no eyi senti fumu eyi asentama ye de to so kurubo eno pe no na ti arivera to akwara ne nsuo me pacho fadwara akwara ne for 2 weeks ani onyam bi akwara ne ba saase we so me pacho it's not possible that e be fininsa me pacho wo ba ne ketwa no bisa ne hyebere wate hwese oye yawada dia ne hyebere yawada for mompai bebiru they give odi anapana odi nsuo ade na to akwara ne nsuo madware no me pacho tie anapana pio yawada bona koye na doye koye adoye ma obi wa bontene na nipa ne mienu wan nkas ma nyame nhirawo sa yawada no me pacho akwara ne be nyina ye be great person me pacho akwara ye ne nsase me pacho so hu me kira wade you enam so person hu se nyankopon tumi wonti akwara bia ba na wa ye ne nsase udware ne wia me pacho faribera no ene asuru nsuo faribera fa akwara ne nsam wia fa wohoro suru nsuo wohoro akwara ne nsam ene ni namu ade fasi wo na pe tender stone fatum na fadwara akwara no ebe din se obi betimi di asram yade ya behwa akwara no wani bone no de hwe na obetima konkasa akwara no me pacho me say repeating biem obi se papa o kasa o ma ade ni tumini kadodo me pacho tie me ye program to bra wo benya so mfaso na wanya so ani unyam na wanya so efa hodie me se akwara no ye Thursday bon me pacho wo ne ba saasi yiso a arivera ti fatu nsu ani kurobo fatu nsu me ne fadware no mane color code ni nyina anya yellowish me sesen yellowish afa hwade ye odware na oba be so supernatural power afa ne nsa na waye ne sei no tio ne nsa na waye ne sei no me pacho anapetitu sorry for arivera no fa ye ne nsam na for suru nsu fa wokoro ne nsam na fa tender stone fatum na pacho fadware kwada ne sa for 2 weeks so bi kitabayi so bi so pasa dia asram ye no so bi paso authority ano utie me ebetia konipa no so sharp obi ntimi mfa ne sanka no ne ameka ne sa wo hwe me dey the prophet Eric Akwasi Antwi me da sa for your God's revelation ministry ano me wo ablekuma agape William Street wo free Pentacle Junction babo say somebody so ya church William Street wo fa sale so bo say so na e abrosan ye furu so me pa cho ya wada me trans ye cancer me pa cho tie me e parada ye mpa bokase ye kwasi ada ye anointing service miracle service me pa cho tie me no kase me no matwa etwa wo screen na se o TV na se fa na de frɛ me ne yenka sunsu me se obi be kase papa me so me ba ne nya ya wada na ma wa akwada ne fresh me pese me bon ho ban me pese me bon ho ban me pa cho ye wo akwada ye mom ho ban tinu aya na ahohom nya access bebre akwada ne banyini wo so opagya no yoba na adwaman hohom ate adokoro no me ba cho se wo ba
adwaman honhoma sabi adwaman honhoma dokoro no a arevere wo he me pa cho hwade wo pese wo tie saa de ni firi ne so no pa arevere no wanyini de na wa pa odi aba any tender stone na de ahyensu any arevere na ma na dware for 21 days me pa cho adwaman honhom be tie firi ni so e ma wo baba no wa benya ne normal because be ya se wa wo baba no ho ofe na mema agoro 7 mema agoro na topre eya eya especially bia na mema nko anu awo no enya baba akopedem ena odi sa nkwase asabo no so ade ase nti oba ne ti ase wo sa no bone ho ban preko ansa e ba cho wo de temi me kwaje commercial break ne ba obo se be ne nyama beto aso amon na wonya onyankopon fa wo de nature emfa so de ako yaba obegas papa ma wo baba do ma foforo wonya ya wada na mu ebia papa oye kwasiada for ye use colors mienu white and red white and red black kakra wo mi ye ni gigana te ho pa kwasiada for me ye Sunday bon me ni gi red ho me ni gi white ho what do I say ye pe colors kwasiada for ye ni colors ho enti wo akwala ne oye Sunday bon me pacho ti wo dia obeyini ne sana wa mie musie no fa ohurumu fansu a etene eno mfa suru so fansu a etene na wakope oba me pacho ya kwada nti nuansuo no ebia na nsuo no the hygienic or enti ena me kase nua na fa dware no wo dia ba ne se obepe areva ne ye wo ba ene ye wo ba ma ye wo ba ene ye wo ba ma ye obi wa eye ntenten ye obi won so eye akase pa ntenten ne ye oba ena getiketi ne so ye mema me pa cho so ate ase thank you nti obepe ba ma no na wo de agu nsuo no wo de gu nsuo ma eno wo de bedwane for 3 days areva no wo de bedwane for 3 days eno ene nsuo etene no na de bedwane for 3 days me pa cho wo de eno kwa na edware no sane ani boni bi arevera ne pama honhom boni arevera no e pama honhom boni nti orofo ne ameka ne se me ankasa me timidi ni prophet Eric Akwasi me da for God's revelation ministry no e ba cho koso ahwe attention TV na me pese me koso akire abonoma ketwa pa cheke no arevera ebia akwala ne ba no ni tiwi ndo so mekire na wanya bibie firim na onyame aye wokase onyame nka ho koso adi machi ahwe me abaye nshira